Okay, atiefoɔ ne adɔfoɔ, ɛna yɛtena ase yɛde nsɛm ahorow pii na nso ɛtumi ɛba Continental Club Masters, Accra Hearts of Oak stories ahodoɔ pii ana yɛ breaking na down ɛnso arama atiefoɔ no bia so no ɛnso ɛtumi ayɛ kama. Mepakyɛw, ɛna yɛ breaking history ahodoɔ pii ɛde ama mo na wofa Hearts of Oak ɛne Bofoakwa Tano a ɔmo ahyia mprɛ dodoɔ sɛe na in the year 2002 masa ɔmo hyiae na ɛnyɛ easy koraa. Yɛde ho nsɛm nyinaa ɛba. 2006, 2007 ɔmo hyiae, 2007 ɔmo hyiae ɛkɔ sɛi. Yɛde ho nsɛm ahodoɔ pii na nso ɛba. How many times ɛna ɔmo ahyia na ɔmo hyia koraa sɛi ɛna ɛkɔ aha? Ɛne the only ɛyɛ channel a wobɛnya na ebia so no ɛtumi akɔ so kama. Ɛnam ɛyɛ Charles Ado TV on YouTube. Mepakyɛw, subscribe, share, fa comment bra. Subscribe no ɛyɛ adeɛ ehia paa, nti onua na ɔsɔ subscribe nso ɛde ama onua bia so no ɛtumi ayɛ kama. Yɛde history upon history. Hearts of Oak nso ɛne team a yɛfa no sɛ Bofoakwa Tano nso ɛrebɔ nyamboa a ɛkyina. Ɛno ɛyɛ nea ɛfa no sɛ Saturday ɛna game no nso ɛtumi ɛba so ɛwɔ Sunyani Coronation Park. Nti yɛmfa Hearts of Oak ɛne Bofoakwa Tano ɛnto so na yɛ sɛ nyambo a ɛkyina game no nso ɛba so ɛwɔ Sunyani Coronation Park no awia 3:30 na game no nso ɛba so. Agye sɛ ɛnyɛ nyɛ easy koraa ɛnso a yɛso yɛ breaking it down ɛde ama tiefoɔ na biribiara so no ɛnso ɛtumi ayɛ kama. Nti game no, Hearts of Oak ɛlande nnora da nso ɛwɔ nea yɛfa no sɛ ɛyɛ Sunyani ama de sɛ wɔyɛ training ama biribiara so no nso ɛtumi kɔ so no nyɛ easy koraa. Ɛnɛ dan no, mepakyɛw, Friday ɔmbɛsa ayɛ training. Ɛnɛ dan no na biribiara so no nso ɛtumi ayɛ kama. Na referee a mpanimfoɔ yi no sɛ wɔmɛgyina nso nto ayerɛm ɛma both sides no, mepakyɛw, referee no ɛyɛ Dr Imoro Osman. Wɔno ana ɛbɛgya line one ɛyɛ Peter Dosa ogyam, line two ɛyɛ Arhassan Abdel Ruaf nso ɛbɛgyinam. Nti Rauf ɛyɛ nea ɛfa no sɛ Abdel Arhassan no, wɔno ɛna ɛyɛ nea ɛfa no sɛ second, ɛyɛ nea ɛfa no sɛ second assistant a ɛno nso biribia nso ɛtumi kɔ so. Fourth official no ɛyɛ nea ɛfa no sɛ Afa Ba Ade. Ɔno ɛna ɛgyinam ɛde amanyambɔ akyina game a ɛtumi ba so between team a yɛfa no sɛ ɛyɛ Bofoakwa Tano nso ne Accra Hearts of Oak ɛba so ɛwɔ Sunyan no. Ɛna de wɔn nsɛm ahodoɔ pii nso ɛtumi ɛba. Yɛnkɔ history upon history ɛwɔ Hearts of Oak ɛne ɛyɛ Bofoakwa Tano nso aso. Yɛmra na yɛmfa wei nso atiefoɔ. Momfa Hearts of Oak team no, mepata, in the year 2002 Hearts of Oak ɛne ɛyɛ Tano Bofoakwa ɛbɔ game na game no na ɛnyɛ easy koraa. Na amenkae mu 2002 Hearts of Oak players no bi na kyerɛ sɛ mohu bi. Hearts of Oak squad 2002 no, wohu sɛ the likes of Sami Ajemo, James ɛyɛ Nana mu, the likes of ɛyɛ Amankwa Yawmreku mu, Dankwe mu, Kwabena Boafo 2002 no ɔka ho, ɛyɛ nea ɛfa no sɛ Edward Agyemanduah mu, Jacob Nate mu, Stephen Tete, Sani Wahab mu, Emmanuel Osei Kofoɔ, Bernard Don Bote nso mu, Lai Kingston mu, Charles ɛyɛ Charles Taylor mo nso ɛtumi ɛka ho. Nea yɛfa no wuram nso ɛwɔ nea yɛfa no sɛ ɛyɛ Joseph Ansam den time na ɔmo ka ho, Edmond ɛyɛ Cobson mo, Lawrence Agya Tete, ɛwɔ nyinaa nso ɛtumi awura mu bi na ɛyɛ Charles Akwasi Alote mo nso ɛtumi ɛka ho. Abe Wisdom nso 2002 no ɔka ho, Louis Agyeman, ɛyɛ Amadu Osmanu na ɔmo ka ho, Sɛkyi Yaw, ɔmo nyinaa na ɔmo ka the year 2002 team no hɔ. Na yɛwuram de history no abrɛ mo, history upon history ɛwɔ Charles Ado TV. Mpakyɛw, subscribe, subscribe na ebia so no nso nkama ha deɛ yɛde nsɛm ahodoɔ pii ɛna ɛbrɛm ɛwɔ Hearts of Oak asoɔyɛ. Yɛde history ba, yɛde nea ɛfa no sɛ update bia ɛnso brɛm. Na wuram nso ɛwɔ nea ɛfa no sɛ ɛyɛ wɔgyefoɔ no bosome ne deɛ ɛtɔ so 27 ɛwɔ mfeɛ 2002 mu a 27 February 2002, ɛbɛyɛ sɛ 18 years ago nie, ana Hearts of Oak nso ne team a yɛfa no sɛ Bofoakwa Tano nso tumi hyiaeɛ na ɛyɛ GHALCA Top 4 ana wɔn sɛ that game no Hearts of Oak ɛhyɛ 6-1 etia ɛyɛ team a yɛfa no sɛ Bofoakwa Tano a wɔn wura mu koraa ɛma agye sɛ wɔn kɔ da GHALCA Top 4, wɔn kɔ final a wɔn ne ɛyɛ Dansoma Base Club ɛyɛ Liberty Professionals ɛbɔ ɛwɔ Accra Sports Stadium. Final no, Hearts of Oak ɛkɔ bɔɔl, ɔmo ne Liberty ɛna bɔɔyɛ. Na saa game na ɛnyɛ easy kora. Before sɛ game no bɛba so no, that 27th no, mepaakyɛw, nsuo tɔe na kyerɛ sɛ ɛnyɛ easy koraa. Nsuo tɔɔ ma agopama no so ɛfɔe ansa na game no nso ɛbɛtumi ahyehyɛ so. Na game no yɛgye ho nsɛm ahodoɔ pii na nso ɛreba. Na wɔn sɛ group anaasɛ GHALCA Top 4 then time no na ɔmo ɛrebɔ no, na ɛsɛ wohwɛ a, Hearts of Oak ɛwɔ mu, Liberty Professionals ɛwɔ mu, team a yɛfa ne sɛ ɛyɛ den time Ɔboase Gold Face ɛwɔ mu, ɛna afei team a yɛfa ne sɛ Bofoakwa Tano na ɔmo nso ɛwɔ mu a biribiara so no nso ɛtumi kɔ so. Na yɛbɔ GHALCA Top 4 no wie no, na Hearts of Oak nso ɛdi kan a kyerɛ sɛ Liberty Professionals atɔ so mmienu, na ɛyɛ goals ɛna aggregate no, mepaakyɛw, ɔmo nso wura mu, Hearts of Oak ɛde tɔpo a biribiara so no nso kɔ so kama. Wonim sɛ den time a na Hearts of Oak nso ne Bofoakwa Tano ɛbɔ no, na Liberty Professionals nso ɛne team ɛfɔ no sɛ ɛyɛ Ɔboase Gold Face nso ɛbɔ. That game no, Ɔboase Gold Face nso e lose tia team a yɛfɛ no sɛ Liberty Professionals by 3-2. Ɛno nso etumi kɔ so no nyɛ easy koraa a biribiara so no nso etumi kɔ so kama. Yɛde ho nsɛm ahodoɔ pii na nso etumi ɛba na biribiara so etumi ayɛ kama. Yɛntoa so ɛmfa stories no. Hearts of Oak ɛyɛ game no ɛho nsɛm ɛmɛrɛ yɛtiefoɔ. Na wonim sɛ that game no, mepaakyɛw, sɛdeɛ esi kɔɛ no, GHALCA Top 4 no, Hearts of Oak anya 7 points, Liberty anya 7 points, Goldface anya 3 points, ana afei Bofoakwa Tano nso anya point bia. That was 2002 history ana yɛ break down mu. Na Hearts of Oak nso ne Bofoakwa Tano game no hyɛ aseɛ, ɛhyɛ aseɛ no, within 14 minutes na Bofoakwa Tano a concede two goals. Na ɛnyɛ easy. Then time ɛyɛ Ketese winger Dombote Bernard ɛbɔ first goal nso ɛde ma team a yɛfɛ ne sɛ ɛyɛ Accra of Oak. Na sɛ saa game no a ɛno so taa tournament no ɛreba so no, na ahwɛ season atwam no a, na sɛ ɔpanyin a yɛfɛ no sɛ ɛyɛ Charles Taylor masa, na ɔno ɛyɛ player na mmɔden no ɛwɔ soro. Then time na ɛnyɛ easy koraa, ɛna ɔno nso ɛtumi nya second goal ɛnso ɛtumi ɛboayɛ. Nti within 40 minutes na Hearts of Oak ahyɛ two. Na ɛnyɛ easy koraa. Na ɛkwan a kyerɛ sɛ goals no ɛfa so bɛɛ na ɛsɛ wotwɛn koraa kyerɛ sɛ ɔnte aseɛ. Na ɔnom sɛ game no ɛkɔɔ so no, Dɔnbote second ɔbɔ shot bi na ɛsɛ dɛ momfa ɛyɛ 2002 squad nto so. Dɔnbote ɛbɔ shot bi, na shot a Dɔnbote ɛbɔeɛ no, then time keeper no wɔ dɛm ɛnso ɛde ma team a yɛfa no sɛ ɛyɛ Bofoakwa no, na ɛyɛ James ɛyɛ Dabuo. Na saa keeper no ɛyɛ save bi na sɛ na nyɛ papa, nti wɔntumi an save bɔɔl no yie. On the 8 minutes no, na wɔntumi an save bɔɔl no yie no, ana de sɛ ɛyɛ defender dɛntɛ yɛfa no sɛ ɛyɛ Kennedy ɛyɛ Akɔli ɛnso yɛ sɛ ɔpem bɔɔl no, na Kennedy Akɔli pem bɔɔl no ankɔ yie, ɛna Charles Taylor ɛbɔ bɔɔl no ɛto ne ɛyɛ empty net, ɛna Charles Taylor nso ɛtumi hyɛ that goal no ɛnso ɛma Hearts of Oak. Wɔmfa Charles Taylor nto so. Charles Taylor ɛhyɛ goal no ɛnso ɛde ma team a yɛfɛ no Hearts of Oak. Na ɔnom sɛ game no ɛkɔ so no, yɛwura mu 18th minute ɛna afei 24th minute no, then time Hearts of Oak goal lead ɛyɛ fɛn sɛ James Nano. Nfa no to so maame. Na James Nano no ɛnso ɛyɛ nea ɛfɛ no sɛ dramatic save bi a na ɛnyɛ easy kora masa. 18th minute no, wohwɛ nea ɛfa no sɛ Kwadwo Poku, den time Kwadwo Poku nso ɛbɔ bɔɔl bi a na obi anim sɛ oh, bɔɔl no ahyɛ wie. Ɛhɔ ara sɛ den time goalie a ɛfɛ sɛ James Nano nso ɛtumi yɛ save bi a na obi a bɔ ne nsa pa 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 pa. Yɛwura mu ɛyɛ 24th minutes no, ɛna Baafo Dima nso nya bɔɔl bi, pagya bɔɔl no anaasɛ bɔɔl no ɛ obi anim sɛ ahyɛ wie. Saa bɔɔl no soso no, goalie a yɛfrɛ sɛ James Nano ɛyɛ that save no in the year 2002. Ɛno ɛyɛ GHALCA Top 4 ɛna sɛ ɛno ɛkɔ so. Na wonim sɛ ɛno akyi no, Tano Bofoakwa ɛba game no ama de sɛ na ɛnyɛ easy koraa. Na wɔn bɔ game no akyi no, ɛna Charles Taylor ɛnso ɛbɛhyɛ third goal ɛde ma Hearts of Oak. Na Hearts of Oak ahyɛ two goals, Charles Taylor ahyɛ baako na Dɔm ahyɛ baako, ɛna Charles Taylor san bɛhyɛ third goal no ɛde ma team a yɛfɛ no sɛ Accra Hearts of Oak. Then time na ɔno Charles Taylor no deɛ baa ne sɛ onya free kick, na that free kick, the defender yɛfɛ no sɛ Abeku Akins ɛna ɛkɔ yɛ kɔ twa a nea yɛfɛ no sɛ ɛma free kick no ɛbaayɛ. Na free kick no ɛbaa, then time na sɛ wura mu a ɛyɛ game no ɛkɔ so no, na ɛyɛ referee wɔ gyina mu no, na ofiri nea yɛfɛ no sɛ ɛyɛ Koforidua. Referee ogyina no ofiri Koforidua. Then time ne den ɛde ɛyɛ JM ɛyɛ Ɛtikɛse. JM Etikɛse no na ofiri nea yɛfrɛ no sɛ Koforidua. Wɔn show boy a yɛfrɛ no sɛ Abeku Akins red card ama ne firi mu ne yɛ 2002, the match between Hearts of Oak ɛne Bofoakwa Tano. Nti ofiri mu no, ɛna boy a yɛfrɛ no sɛ Chastela ɛkɔ gyina akyire na sɛ bɔɔl no ɛda 18 bɔɔl so no, ɔkɔ wuram 18 bɔɔl so no, ɛgyina no pɛpɛ na bɔɔl no da ɛsɛ ɛgyina no pɛ na bɔɔl no da na dɔm ɛna Chastela pagya bɔɔl no soro atrakasa is a goal ɛma Hearts of Oak anya three goals. Nti ewura mu 40th minute no na Hearts of Oak ahyɛ three ɛde ama wɔn, ɛna sɛ ebi aso etimi kɔ so na wɔyi. Ɛna yɛkɔ first half ɛbae. On the first half no, yɛkɔ bae no, second half ɛna Kofi Asiedu ɛte ka no baako 56 minutes ɛde ma team a yɛfa no sɛ Bofoakwa Tano. Nti wɔte ka no ma wɔn no, yɛde di mu a, ɛna Hearts of Oak ɛsan abɛhyɛ three ɛka ho ama ne kɔ yɛ six. Nti 6-1 ɛna Hearts of Oak ɛde hyɛ Bofoakwa Tano na ɛnyɛ yi. Nti ewura yɛ ball game na 75th minute ɛna kyerɛ sɛ ɔmo yɛ change ɛma then time like Kingston ɛba mu. Nti like Kingston ba mu no, ɔno ɛbɛ bɔɔl bi, ɛna afei ɔmo yɛ substitution ɛma then time ɛyɛ Awule Kwe ɛnso ɛtumi firim. Nti Awule Kwe Junior firim no, ɛna kyerɛ bɔɔl game na ka 4 minutes ameyapɔn no, ɛna then time John Bote ɛnso efirim maa bia so no ɛkɔ so ɛde ma Hearts of Oak a yɛde ho nsɛm ɛba. Nti wei ɛyɛ nneɛ a ɛna yɛ 2002 GHALCA Top Four no ɛba so. Hearts of Oak ɛlead with 7 points. Ɛyɛ goal aggregate na Hearts of Oak ɛde twa ne yɛfɛ sɛ Liberty Professionals, then time Gold Stars anaasɛ Gold Face ɔboase Gold Face tɔ so mmiɛnsa, ɛna Bofoakwa Tano ɛnso ɛreyɛ. Ɛna yɛ 2006, Hearts of Oak ɛnso ne team a yɛfɛ no sɛ Bofoakwa ɛbɔy na that game no ɛkɔ so 0-0. 2006 2007, ɔmo saa ɛbɔy ama ɛne kɔɔ so nea yɛfɛ no sɛ 1-0. Then time Hearts of Oak ɛna team ɛwi ne yɛ ɛnso etia team a yɛfɛ no sɛ Bofoakwa Tano. Nti Hearts of Oak ɛno Bofoakwa Tano no, ɔbɔ three games in all competition. Ɔbɔ two games ɛwɔ Ghana yɛn nso yɛ betPawa Premier League mu, ɛna afɔ ɔbɔ three games in all competition, GHALCA Top Four one, Ghana Premier League two. Nti game a ɛba so nyampo a nea yɛfɛ no sɛ ɛyɛ ɛkyena awia nɔ mmiɛnsa no ɛnso bɛyɛ ɔmo nea yɛfɛ no sɛ ɛyɛ ɔmo so ɛyɛ nea yɛfɛ no sɛ fourth game a ɔmo so ɛtumi ɛbɔ. Nti yɛhwɛ ne ho sɛ ɛkɔba sɛ history ɛnso ɛsa ɛkanto na history ɛnso ɛcontinue adi a, na sɛ nea ɛkɔ so previous meetings mako mako mmiɛnsa a teams no nso atumi ahyia ama Hearts of Oak awin two ama one draw nso atumi anaasɛ one draw ma bu no, sɛ ka sɛ history ɛɛkanto deɛ a, Hearts of Oak ɛbɛtumi awin game no nso atumi atia team a yɛfɛ no sɛ Bofoakwa. Aha ɛyɛ Charles Edu TV on YouTube. Mepa subscribe. History upon history between team a yɛfɛ no sɛ Bofoakwa nso ɛne team a yɛfɛ no sɛ Hearts of Oak no ana yɛ break down. Na ɔnom sɛ game ɛba so nyambɔ kyɛ no wuram nso ɛwɔ ne yɛfɛ no sɛ Bofoakwa no, wɔn sɛ ɔmo win game no. Hearts of Oak sɛ ɔmo win game no ɛ nyambɔ kyerɛ. Early kick off no ɛyɛ 3 o'clock ɛna game no ɛba so. Yɛhwɛ na ɔbɛtumi awin. Na yɛmfa player wei ɛnto so ma me. Kwame Ban ɛyɛ former goalkeeper ɛnso ɛde ma Asante Kɔtɔkɔ. Kwame Ban, Hearts of Oak foɔ mpanimfoɔ nye ne di nkɔmɔ. Ɔmo nso mpɛ sɛ Kwame Ban ɛba bɛhyɛ akan ɛde ma Hearts of Oak. Nkɔmɔtwitwa no so akɔ akyiri paa, ɛnyɛ easy a yɛ so yɛde som yɛ tiefoɔ. Nti Kwame Ban ɛkɔ ɛwɔ Hearts of Oak a ɛma nya wɔ boy no ɛkɔ Ethiopia, ɔyɛ free agent. Hearts of Oak ɛwɔ goalkeepers, Richard Ayi wɔ hɔ, Alawa wɔ hɔ, Richard Ata wɔ hɔ. Ɔmo sɛ ɛpɛ Kwame Ban. Ɛno ɛyɛ adeɛ no ɛkɔ so. Charles Ado TV yɛbɛsa aba ɛde more update atoa so ɛde ma mo. Subscribe ma me, fa comment bra sɛ na biribiara so ntumi nkɔ so. Update bia de ba before sɛ nyambɔ ɛkyena game no ɛba so. Yɛbɛsɛ ahyia yakra mo nyinaa.